the Fufu Festival for Bona do a Mandela market na Akropong and Akropong na one Mandela market there. Na kwete say what's a couple mano no one say one say when dwam kura na nka eye ne santi aprobono e na be do eye Mandela market Okuma radio Okuma TV na for festival no nantia na enam enti na ya beto maame no ha ye mensa kan ye maame panyini e pese ni di nkomo e fa ye for festival no e ho na ogina so to nsan so frɛ akadom a won ba ha be di dwa no nyina sɛ wo mo ba eye for festival no enti omo so omo mra bi e maame e makwa baba Okuma radio na Okuma TV so ni je mo so wo frɛ me yaya di wo ba na wo du Mandela na obi sɛ yaya and yaya ba akopɛ na Fufu Festival na de ye ba be di ankasa nti ye to nsa frɛ gu asofo Akuya Castro se wo ho a ye to nsa frɛ o sisi mpontu ya ho anima ho obi biara wo gwa yi so ye to nsa frɛ mu se momra ne yanko bia mpa na asenka hwehwɛ wa asenka ne yanko di fufu ni bi obi anyere no ho se ne fufu ne de yenso ye wo mu bi ye gina mu twe ye ridi na Mandela market kwasieda mu badwa kwasieda de kwakwa no mu badwa kwasieda ya kwasieda de ye bagwa na so adu se ye fufu party ne de ye nyina ye beja ye ngwa ne ya ba be di fufu ni bi oyuwa ene da ho no na zada no de mo amunyi chop mo ni mo ambo chop mo no mo nyina mo ntumi enye bibi enti no mama me de miya mase mama mpontua e makwa baba Okuma so meje mo so Okuma mfu mpanyimfo meje mo so na ede na woton wo ha yi e pa cha me ton nam enam no ahiahi hwe nim ha na nim ha ko ha dum na ahiahi cha nam na bi ye 10 cedis e bi ye 15 e bi ye 20 na Okuma Fufu Festival no ba wo na Mandela market mababa mo sen me pa cha ya boya ho se mo frɛ yen e beba ne ya bedi bi ye ne ye nkrofo nyina ye beba ne ya ba bedi bi aboa mo Odwira no so ba yenim afutu a obegina so na ode atu mrante ne titire ne mabawa no efo e wa hwiye kwan so yenim ka bibi kyerɛ ho ene Odwira na ereba ne nti mabawa no ene mrante yesere won se akoromfo ya dɔɔso won ba ne nye won nyina na ye ni papa ebi ya akoromfo ebi nso ebebu obrabɔ ne wa ha nti yesere mabawa ne se won hwe won ho yie se obirimfo wonye ha nam ma won se na wonkonya amane bia na se biribi nkoye won na wonhwe won so ye mrante ne so nhwe won ho so ye na won a wo fi baabi e ba no won a mefa won numum a mewiewia won phone so no ne a meprepra won ti wonhwe won ho so ye pa na kan na omante asen Odwira no ye twa de hwade ye ntwa mfa nwi ade nti yesere won so wonhwe won ho ye kan na omante asen Odwira no ye twa de hwade ye ntwa emfa nwiade ya futu kese amu ede da so ewo eye Mandela market na Mandela de obedu amiami die mu a mama ye fra wo sen na awie eden na wo ye no hai wo fra me yerodo me tonkuruma Odwira ebe ye ju afutu ede ma mrante ne mabawa no maba ne mrante ne de wutu wonfu a wonte na me sira urare Nyankopɔn ma won se safi de afi atwam ne ya wo ye na afi de wo ma nya sa won mo wo ho modin woni wo ho ni wonye won fo kwampa so won fa urade nso nnante wo ni won fa nye biribi an Odwira no na nye pepepe gwate munna eni mfikiri na dan ho na eni ayi na afi won twam na enkurumai ahe na ye 5 cedis mpa chaw anan 2 cedis na afi nkurumai ni wo se nkuruma wo ho de a me ye ni 25 50 pesos na afi de nkuruma ni wo ne bo ayede nkuruma ni wo ya ye kodi fufu yi ede ne wa kodi what say kodi fufu ana fufu ne de mankasa mentumi manso me de mekante ba mena won twantum kase mun twa ne ketewa mempa na mun so ketewa mun fa na mun su na noso na mun fa mera munda fufu no o pe mankani nko ana banchi nko na emfa mfra mankani banchi de dokite se minni enti mu de kakra ba fra brode na mu de abere me ene na to nsa frɛ customers ni wo mo Mandela ha na mo mrai why yo mesra mo se mo amwa ha amaketewa adole obiara mfa kanche mra ba bia wo fufu na yen ahia no mo obia mfa kanche ketewa
momfa kante kɛse na momfa ɔdɔ nsa so tententen na edimu moda menenanum na nanka menenanum nyina de ani anke fufu no kura basa ade ntia so bobom die moda awura abana menenanum nyina obia mfa kante woga wo kwa mosokura fi mede frɛ won nyaako kwaku mama ashinoko mommy me bo wondinga edoso enne mensi munyina wo mra kwasira do fe kura mama won wo nyina baba yo yedudu yebeda wasepa nti yedudu ena wato ne nsa afre nananom enyina ewo kwa moso se fufu festival no omomode ano mra mo ba so a omomfa nchense no omomfa nketwa omfa kese ese tumpuru sudie no bese mienu ana miensa ade nyina tua konka ede amaye ane ti yeguso a fufu festival no ubi obeti enka bia no fa chense na bra free our shoe fabric anim ho no 1st of October 2023 and then so e dey aproboro e bedwura mu ewo ye Mandela market da bia ye didwa Akuapem nyina didwa Akropong nyina edidwa oba nkruma eye emore ni binie afi eye mako aha kama yede be ye nkwan no jene tofi no mu ne ade enam kontomire o Mandela mo ye Mandela mpa Mandela papa amari gura amaro to nai o maro no wantimi anche se ne to no ntino zigi am se ye beda o ma se papa bona pa o ma yama nti ye be wie no kra de a na chite yango castro na yama nti nyina na ye na eye Mandela market edwadifo no nyina se ne ade tonfo no so ye no ma se edwamu hima ne mpanyin nyina no ye no ma so Command Radio ne Command TV ye to aso